Kontihene ewo Akyem Kotoku obrempon jamfi saforo kire ya wotosumienu na nani nye ho kra sade enei yese nananmu bi ne mpanifo ewo Amuana Praso ede wo ho age galamsey mu emebuna wo Amuana Praso ye kira wo yeye eti akwambone ni pebinu fa so tu afoma gudiye ene wode wade stre akwakoto Akyem Kotoku manhene osiade Dr. Premtobre Manso wotoso nan enim ya wo kire se nanamfa na ntumbi na galamsey a ekoso ewokro no so etuontwa e kamya ese emebunu yi adwene eye wo mu se nananom ne mpanimfo bi nsa hyehyase ena akwambone ni pebinu fa so tu afoma gudiye ekoso ewo nkro no eso eno obrempon jamfi saforo kire kontihene wa Akyem Kotoku akasa edi afa ho ya betrase Amuana Praso ye beto no ate owo ha ye friend ya be friend no ose ye mra afei baabie wa enkra ode ebre se ose police force omo ntime mo ne ho ban eti omma hwo na ya chawura atonsa frewa usoya yade ye swafram se ye soya yade enye se ye fraud na wankasa nkasa krom ha anka ode ka brampo na mrante no nto hwe so mo yobi bi na kra ye kra nkasa se de nkofo ne kan ya no krenti ye sa koyachi we de emu bia ya tena ha wa mu yen enti no na chese ni de no kra wa se de won fa ma ye wura no ne nto aso na ode ato aso no ayade a ahadwen ye pa